Kronkron ni yeshawe ni mwenyama udini zunano pai. Sida biya wana mwasa msuye ya mfufuro. Wana mwasa msuye kwa trini. Wana mwasa msuye ni baya mso. Wana mwasa msuye ya wasi ye. Mre ya biyasi kwa nebi ye. Yesu nyanse nano pai. Sumra wasi mba ibuwa ye. Na wasi mkwa ye na asisa ye. Na biya kwa tibiya fufuro neta. Nchana sa wasani yesa sida biya na ufa basu tuyo mfunentina. Kensuye nyankwa ama yenkana. Fanibukasa nefi mukenka nefo bane fo. Masra usebe biya ubiyano. Uni ebe kabum. Ni epeja Yesu Kristo din. Yambota nyina ane se ya no bedi Yesu Kristo wo ne sori ya ho nkomo na mankwaje ayewo enu fiefo adia se wonye nya nkwaje a wabregu yemfesi kan tonkwaje nti yeni nkomo amen amen se etobribia ye ne ni padwe yon se so farasia wasidan so far as you wishika, so far as you watch it, you need to burn a basso. Let us say, oh, the person me cussing be the show. Be Job, be Romans chapter 1. Romans chapter 1, verse 16. And the 1 Corinthians chapter 1. Verses 1 Corinthians 1 and also 17 down to 18. 1 verse 16. And Kwaja and Namjidi Soba. Obianti. Na many was and Pano. Oh, a delete a common Roman phono. That's what Kaya, a Yami was in Kwaja and Namjidi Soba. So that Yesu Christo Nazareth in Nedi. What is here? And uncle also, and a bit of them quadri abro. Now, Uji Yesu dear, Adia was a tosum you say, Ubeja Bonnie. Yes. My geneti, my jai bonnet. Amen. Amen. Ebio, my geneti, my jai bonnet. My jai bonnet and Maria and concrete aquam and sacan. What is here? Yes. A family be dinner some so. Na nasa mno atratra me ma yese wono amen amen enti Paul kasem bi wa ha ase na mani wasempa no ho tieni ye na ansa na makasem we no obi enti se de misi abie mo afa yo Paul aya falasi ni Israel mo obi anim se so aya falasi ni ana Damascus ko so Kristo ayi ne ho adi adi akira no Eradi no wadi tira no na accepting eradi fra no onipa bi accuse no se falasi ni yo ho ti se Yesu fie ni sa Yesu ye wo yedua boba yi enye wani se wudi ho adanse what you say I think sir onipa bi accuse no but the Paul stand firm aka sembi wa ha am I wrong? Say will be dear. I was a shame. And you made him Guasia and you be anyway. And the power was saying, was it Namani was some pan? As some pa any Christian, so I can't some pa a Christian now war. Najumaye. Yes. Nissi. Nisori. Nisroko. And then Samba. What I say? Yes. And the power of some many war. If you say a Yankopon to me, I don't come quajim. As some power under the power of God. Yes. As some power under the power of God. Was saying Yankopon to me the Mawana. Yankopon to me, I don't come quajim. Mawana with the Judy. You the four can in a hill of one. What I said? You the four can in a hill of one. So if you say, we never win a couple to near the free Dimu. Tell you, Judah from and when you young couple, Tini Eddie. Amen. Amen. We are free Judium. Said the watcher said, dear or Tini free Dimu. Amen. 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 20 72. We will be say you may new pa. And then
Yesu Kristo ho dance me ho se me kan Yesu Kristo dance difo amen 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 any can obi tell me from me no obi can so for we are preach pa but odi atem amen ka some tro so onkonkro ba so homo na director ma djuma no asem no oka enyawa na abo trim se me koka we onka wa so jitum se konfo honhom bi na de ne ekom de a jitum se me sampaka ni so honhom bi na de me ye amen asetrani Acts chapter 1 no verse 8 no se onkonkro na ba so a abenya hoden no obenya hoden no wa ye madanse bi mu enti honhom no ana fa me mu aka straight as here we are very proud good otumfo pa dwumayefo na wa fra no so they say so many dwuma no man we are very proud good what you say one na ka so ba ka say wo ha na niu me kra no me amtia otumfo dwuma me na me yes no they ahwa no ba wa ni no fo ko otumfo po bia e dwuma wo no ba fra o so pa me nko gbon se me ko yes what you say ahwa no pasem ti asem enti Paul say na ni wu say ye na wura Kristo sampa oka ama afufura diedi enti say obabu na ni tia amfa ho amen o say every say ayo nyankopo tunia edi konkwaji ma wona ojibi amen Corinthians no so say 1 Corinthians chapter 1 no verse 1 Corinthians 1 verse 17 asemi ya ho asenka obiantie ebise Kristo ansoma me se meboasu number 1 Paul say onu de Kristo ansoma me se omo obiasu na emum se meka asem le me se wonka asempa enya nsasenka na Kristo asemi na anyekwa na Yesu Kristo asemi ya no anyekwa asemi ya no asemi ya nkwasa asema wana awale yira first step no se obi si ya kwa so a wodi Yesu Kristo nkomo kire na ye nkwasa asema no na bufukura odi ase se obi esi ya kwa so a na ka so be kan Yesu ho asema kire na ye nkwasa asema no dia ohuwa wujira wani se unni agene good amen ye pesika o se sakra ana ya semo what you say nti se on anya Yesu a ko fa de teni enti asana ro asam no e ankwasi asem na ni pa ni bia ya yera abawo anu na last na me ka bi se obi si dan enti wa nya nkwa ni waka ni wa factory nka nkwa je ho dan nya nkwa makọ America ba makọ Italy ba na no me ko Belgium nka nkwa je ho amen ko fa na free Dubai eto na be okra me ko China me ko Kuwait nka nkwa je ho ma bu so de nas nso nkwa je bi oni ani so ni Kristo Yesu abom wu na woni na sori e wo nkwa fufuru amen nkwa je no nkwa je fufuru ni so God's spirit about training no direction amen le passe obi a wotie me no entie ne yie na no pai tie ne yie amani nya wani so obaka wana edi Kristo Yesu ho dance ho amani nya afare what you say you woni pa be wa ebi ko Baptist ebi ko Assemblies of God ebi ko Pentecost se obie na no odi Yesu Kristo ho nkomo no ayane fare de bibli ayane fare ene ni papa so tie mo akasa se Yesu na je nkwa ofare fare bibli to do traka mu kura na se won ko sha na saka se o ka no mu a wona ni pa bi o mu a wa ba je nkwa so ya se fire ntiru akara no atum na ni pa ne ko no akum ntino se se fare so ba so ba fare mo ni pa ni mu a da bi ba me so ba fare se sa de no so e
say asɛm no asɛm yɛ nkwasi asɛm ma wana wayera sɛ yɛ preach sɛ aho obi a na buafu ɛna na sɔfo we preach sa brother you say ɛnyɛ mo ma chance prepare ba ka sa tro o yɛ to Bible na me yo ɛyɛ God spirit ɛna de deɛ wɔso kan ne ɛdeba na wafa me muaka enti mesraw asɔfodeɛ no ɛnyɛ bɛni sɛ menkasa Bible school na wokɔ no nyɛ but ɛnyɛ sɛ owia Bible school a woyɛ sɔfo ɛna many pastors deɛ nti a mo sɛ wopirikyi afadwene to ho obi a wɔkasa deɛ sɛ bi wagyimi menyi watam sɛ wogye tom sɛ God spirit ɛna direct wo deɛ a fa qualification ne to baabi amen udigiri no fato ho so wiase nyansa no to amen so oba yesa mpakani a etwa so yi ni pate wo bone ho etwa so asema wona wo yera wo se obi a lesbian na o ka tse lesbian ya na de buafu when again o ka tse de wo yera no enye de no ko seyim na de buafu enti asemi no asenka na no ye kan Yesu Kristo ho asem abi tra bɔnefoɔ because asem ya no ɛnya de pa asem ya no yɛ bɔne na na so Christ yes so ya ase ɛna ɔkɔ to twene enti yehu obi a ogu so a odi bɔne a na so pɛsɛ Yesu nsa na so a se bia de ne so Kristo what ya say enti pɛsɛ tell wo sɛ on sa na so bio na mmom wa agyae amen amen muti asɛmni enti obi a ɔbɔ sampani dawuro na awurade dɔ no ewiase fo dɔ no ewiase fo kan so na Bible ne tie tieni obedira ne dɔ what is here mesraw abia me no kasa yi wɔn nsa adu bɛ kɔ sɛyim ebi a wɔyɛ again adu bɛ kɔ sɛyim ebi a woyɛ remunati ebi bɛ kɔ sɛyim nhwɛ sika a wonya ne nɛ na wohwɛ atamu a yɛ bɛgu dabi ɔyɛ sɛ ɛnɛ deɛ wobɛnya sika yɛbɛfa ato wobɛnya sika wobɛtɔ ka atenam wobɛsi dan yɛniye but wɔweyɛyɛ no ɛnyɛ wo kra yie hyɛ saa de no nso enti ɛnhyɛ ewiase abrabɔ no mfono amen ti asɛm ne agya to aso kan wɔsene nkwasɛm ma wɔn a wɔn na nya ɛyɛ nkwasiasɛm ana wɔn a wɔyera ana nya nkwasɛm there were so many lectures in Ghana here yes wɔka wurade yɛ su asɛm kyerɛ na no aka kyerɛ sɛ fuck off there's adna kan kɔ na bufu yɛ ne type kora bɔn wɔtɔ aka yɛ wɔse shit no aka kyerɛ sɛ there is no God because wɔakɔ school wobɛsɛ ne sɛ ɛdeɛ ade ne yɛde fra ɛnya dompa onya kekan sem bi hunom dia wode wakyerɛ se na dwene wo maame ne ɔpapa hyia na kasɛ wom abi ɛdɛ na wonya kasɛ na tirinwi wɔ fan no bi ne baabia tirinwi na wɔ fan hene tirinwi na bɔwerɛ ka ho tenase ɛwɔ sɛ wurade huhu tɔw so na bohene ne wɔsɛm no ɛyɛ nkwasiasɛm a wɔn a wɔayera ebi ne Buddhist Hare Krishna ɛnkanka Bahai wọ́n ṣe ebi ni Akasuna Tijani wọ́n ṣe ebi ni wọ́n di sẹ́yìn Latter Day Saint ebi ni wọ́n yíyáwó bẹ̀tẹ̀ wọ́n tẹ̀ nù a lẹ́nu bú òfu. mi kọ́ nkìlẹ̀mọ́ mi mú jọ́t mi yẹ kìlẹ̀mọ́ ní mi sí wí tí o bá ahùrọ̀ náà ahùrọ̀ nsa ho ahyiwi wọ́n yẹra bàtí ẹ̀dí sí hɔ a náà bú òfu. wọ́n ti àṣẹ wọ́n sẹ́ wọ́n dún wọn mọ́ bọ̀ hɔ náà sáré nsa. bẹ́ẹ̀ Kristo ma bẹ̀rẹ̀. nípa ni wọ́n yẹra o bàtí wọ́n ká kyerẹ́ ni sẹ́ bàbí àwọn kọ̀ ni wọ́n yẹra náà bú òfu. nkwasiasɛm ma no sɛ woka saa wọ́n ti àṣẹ wọ́n sọ dáa náà wọ́n ti mú no
Assembly. Regional ministers and commanders, soldiers and police, on petty. Because the boy assembly oh, there are so many kings. One person no one assassin so cracking and compassion. Ya bufusa mkolaman. Because some them very sharp. The group preaching other one. What temporal one more back at the other man. What I say when you hit me. And the moment you preaching, the Bible. I'm quite some man. I'm quite some man. On pursue that tick. On pursue that tick. On could see. We are not catching us a good son. You want your meeting. And I didn't catch us for your son friend. What I say? God never said this in the scripture. Says I will show me yes. There were so many men and ladies. You were so and you said it. Says somebody a catch you. He has said it. What I said? But we are be a prophets. What's what people from India question? What transform and for suffering? Proverbs 21:16. The prophets. The perspective for Tia Kakrabi. 21 verse 16. Verse 16. What's what people from India question? Or better in some for suffering. Then your class and say, suffering cancer will do anymore. We're dead. What I say, why not? I am never said you say. So that you will be said, come before and I can't phobia. I was said so who could want to say that you are calling it. When you see so many prayer camps, I know I didn't listen to her. You put Jesus in, but I need Jesus on nobody Jesus. In the name of Jesus, it became in the name of T-shirt. What I say? A bishop should be one Jamajo. A bill of court. That in those societies, there be fellowships. There be prayer camps. What I say? What do you say? Sorry. But I was one I walk. Yes. And a bushel one I walk. What I say? A big man who's and I trust. A big cool place for me, you bus in the young. Yes, soon what drum. Yes, I got rich wash. You may consider Testimony. It was so new part of full in dear castle. But transfer my first of them. The moment the mere about and tell what one who answer should die. Because the Bible says the mere son who put Yansa now is winning Yansa. A bunch of people in the show. Yansa do so many amio. Yansa Kala and Sunyame. Yansa Yamio on you. Yansa Yamio who couldn't. If you don't believe this, surely you be perished. Assembly. The Bishop said, but I want to take a bonny in him. Now, we don't do anymore. You should want to say. Amen. Amen. Assembly. Or say, I'm a 1 hour year. I do the question. So, myself. I say, Obia, ni Bonia, Yamekra, and Yajumania. What can I say? What I say? So, go back. Traffic camera, now one of the Casa. Now, I said, you know, some of them are not 1 hour. The young couple to me, my 1 hour. And the two and young couple to me at the low 1 hour. And to the power of God, at one, and you should have been too many in the house. But what I say, the power of God said to me, and you know what did you so at your joke, and to say to me, what you yes. Too many. What I say, John 1:12, you can't be a son of God or a child of God
without the power. Jesus. Gentlemen can do say Nyankopon ma. What be call when Yesu ni ye. Good. And as what you know power or the addition be the man which is power. Power. And you know what be Nyankopon ba. Yes. The best Yesu Kristo baba ji wan kwa. O ji tun ni so the area ban. Ajacho. So amasa na be catch on so. O say Nyankopon tun de na wala. O de ji wan kwa. You be shout. Wala de ji wan kwa no ka ho. Too many news more about the radio. The Quran, and Rabba Nabo. The person na pay, you know Kasa Kaka. Kakra we know you Christ about, but you don't know. Yako ayaba adum, ebi abeka say which adum. Osto, kawabi na same. All the dance say, bandits be down so. Who the dance say? The woman na do amachi, and son what baby you. We the club have 4:30, no be tutu so be go. Ansa no baba oje ya ose wusum nyame hwe nyame som wo dia me kan kora tro me kan kora na obufu a awie na adwuma ti asem di what so bi osom te gare what so bi osom tira man ti aniye so only one true God when na Yesu Kristo so na mo konkoro so eno ye na adwuma Amen. Amen. na no pai wo be tie mi atie wo tie mi amenfa ti asem di Power. As I said, when God tells you, I said the power. You can speak in tongues. When God tells you, I said, we can now go for my own. And you better share. What about this year? How much? A big Sokoto, mama, la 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 la. What I said, a big show. Cantata, what I say, just what cut on so Just 2 minutes. I mean, just to me too. So I did 2 minutes. I think some way. I did it for him. So I did 2 minutes. I did 2 minutes. The power of the Holy Spirit. It's more. Mamenka Samachro. Mamenka Samachro. Obey one concrete more with you. Power no. We should be a deal. Amen. God's Spirit at you. Oil. God, the Spirit of God is oil. What's the matter with us? God's Spirit to as I was saying, your band. God, the Spirit of God is your protector. Just tell me, he's the fence to every Christian. Tell you, you need to sit down and praise God and worship God in your store. Good. What I say, with the store on a page start your worship, the one you go pass it, rather than say, and then buy and toss in and show when I'm a big crowd to Yanka Bishikabashi. What I say, you need to thank God and then some about the open yet. Simple. Amen. The moment you're about to say, make what you put the other son on when you're on the phone. To me, your power. When you're on the phone. If you don't want to come to say, such a son, massive baby, style, dear. I mean, catch your say, we are anti-port. Power in your heart. Whether God's Spirit to you, baby, to me, good. God's Spirit to you, bush your blood, black on you. God's Spirit to you, and you're doing what I said? Also, I say you could put the man or radio. If you say, I just a message of phone answer. We are serious of follow. Why say you're wise? Yes. I want lesson. Knowledge in the wisdom now come out of school. Or so I say. Amen. Amen. What I say? I say we are serious of phone answer. When we are serious, that is fulfillment. And then we are saying with I am zero. They are no multimedia. Sir. We are saying with you, I am what you want? Amen. Yes, in the side. Was it if it's all just a mess out of many blessing before in the higher qua? Was it an answer for him? Was it a fair answer for him? Also, answer for him.
akyerɛfo a yɛtwerɛ yɛwɔ yi wiase kyingyefo wɔ he akyingyefo a yɛgye sɛ there is no God ɔmo wɔ yi Nyankopɔn na ne wiase nyansa nkwasiasɛm ɔdane no ɔdane wiase nyansa nkwasiasɛm that is why radio yɛsi nyansa korɔ no wɔsɛ nkwasiasɛm tiɛniye wakɔ school ɔwɔ university ana 2 minutes wɔnyɛ school ɛna wabayɛ bank manager to ɔpɛ so ɔde ne nyansa a ɔnyɛ no school mu no ɛde bɛwia bank no sɛ ɛde aseɛ nti wɔfrɛ no nyansa korɔ no wiase nyansa no no 2 minutes yɛakye no no ɔdam ɔdane nkwasiasɛm wɔte aseɛ wiase nyansa nti barima ware yerɛ wɔsa twe mpra mmiɛnsa wɔkyire wiase nyansa no no ɔno ɔso onim nyansa ɛhɔ fɛ wɔyɛ man afɛ bɛwi akyerɛ ne yɛde pipe ato ne bɛɛmam so ɔyɛ aseɛ wiase nyansa o wiase nyansa mese sɛ wiase ndi wɔ o wɔne bɛteɛ na woda gyam wɔsɛ nyame adane wiase nyansa nkwasiasɛm that is why ababaawa wɔsi so wɔnyi nsɛn wiase to so sɛ yigu afɔ bɛyɛ goa wie no na afɔ wopa ba na wiase ntimi maa bi wɔsɛ ɔdane wiase nyansa nkwasiasɛm that is why wiase de computer ba wiase apra ne computer wɔyɛ bɛka sɛ nyame nyansɛm wiase ɛmu na ɔba warefoɔ timi ne obi kuru abɔ dwaman ɛwɔ so wɔsɛ adane nkwasiasɛm wɔte computer no mu sɛbi ne ɔbia ne bɛm so yɛsɛ nkorɔfoɔ yɛdane akorɔmfoɔ kyasɛm yi ɛnɛ yɛbɔ dwaman ɛwɔ fone so wiase nyansa no wiase nyansa no nti awurade se I'll twist the foolish man to convert the wise to also carry our verse 21 wiase mfa nyansa so ahuni nya ɔwɔ nyankopɔn nyansa mu nti ɛsɔ nyameɛ ni sɛ so bɛgye wɔn na wo sɛkɔtɛ sɛ ɔmɛda papa ɛsɔ nyankopɔn ni sɛ wɔne asɛnka ne nkwasiasɛm so ɔbɛgye wɔn a wɔgye asɛnka ne deɛ no nkwa asɛm yi nti so ɔte Pentecost wote Assemblies of God wote Methodist ɛne wadwen sɛ ɔsɔfo no awie Bible school no nti no asɔ there's so many bishops a nyame ni wɔn wɔka wadwene ɛnyɛ nyamedwene ɛkyerɛ sɛ nipa tete sɛ mu ɛnyɛ wurade dea twɛnie wɔnkyerɛ nipa kwankɔ yɛ asu nkyɛn na ma ɔkyerɛ wo de wɔnkɔ wiase yɛwɔ so many doctors bishops cadness a wɔn teachings wura ne davɛte nipa into hell wɔn ka ntwa sɛ bɛsene kɔbu nsɛm gyem na ma wɔde materialism ɛbɛwia wadwene ɛne wakoma ne wadwene nyinaa kɔdi hɔ so Peter ka kyerɛ sɛ dwene ɔsɛ ma wiase ɛna nneɛma ɛwom sɛ wodɔ kɔdi hɔ pɛ nyame dɔ firi wo ɛno nso na ne ɔsɛ sɛ wɔwie school enti ne Ghana ha koraa no wɔnka twi bio always preaching about the English ɔsɛ sɛ ɛnso Ghana na afiri he didn't speak Twi again he speak English alone ɔbɛka borɔfo nkoa na wiase sukuufoɔ nyansafoɔ no ɔnso akɔgu ne n'ase wɔka borɔfo bi kɛseɛ a wɔnyɛ kuti na obiara pagya no nsa ɔkyɛ sɛ bɔi ne kuti a na nso yɛapagya ne nsa mepɛ sɛ ɛnnɛ obi a mtie me tie ne yie obi a wotie me tie ne yie ɔse wiase a wofa wɔnyɛ nsa nso huru Nyankopɔn ɔwɔ Nyankopɔn nyansa mu nti wagya sɛ sɛ wonyɛ sukuu bɔ degree a ɛne doctrine degree ne adeade no wontumi mfa no mu huru the wisdom of God and the knowledge of God wagya sɛ wɔsɛ wiase ntumi mfa sɛ nyansa nso huru Nyankopɔn nyansam na so Nyankopɔn ne sɛ wɔnam asɛnka ne nkwasiasɛm wagya sɛ ɛna Isaiah sɛ Awurade hɔ na ade wasɛnka di Awurade basa no hɔ na ade adi ama no ahu ofifiri sɛ duforɔ Isaiah said this the moment asɛm no ba no people nipa pia
to good. What to the taxi master preaching it back. What we catch a driver and say, driver, do not for the atom. You feel what I say? You answer what the my boss. Yeah, machine. What I say? You answer bullet. What I say? Well, you like be a one could see. And I said, we are cooking. And there was a when is here and there. Such a matter, when one is here. Yes, no. And you never too. Yes. The crowd I downloaded. They're in school, Daniel Muscle. Teacher. On one my brother, you're quite no Brambramachi. Who said no, Juma? Another young Yasawa. I'm saying, Fiesta Mine. Was I not so Mipia? Another young Yasawa. And I'm saying, teacher, now I have money. Was I who preached the Dimatam Bomber Kutia? Some never answer. And some of my boy are you when I'm the Diano. I'm a German son, Dimatam. What has your teacher? Or Brian took about them among good them and that's what knows what he has you. What I say? On the man I done for Marco. But Brian, I jump a minute a year. Bridge me down. So, silence to make up. You couldn't show me. French master. So, quality so extra French. What I say? What person was someone jumping to the show you? They didn't pimp me and one come. What I say? I never call the person who. So for a beer power, yes, the butcher who one pamasam. The only game, some car, or I said, you answer my bottom. Or be a silly danger, or I catch him so for so we preach it a 2-2 or I catch my bottom. And we preach it a 2-4. One so much sorry. Be a canibia, no vinyas. And the real there will be a city or tenant. There were tenant. No pun quadrill. What time I was a dog that you to see careful. Or sorry was a phone for we preaching. Or Pebia Canada. What I said, the one okay. And Quasema. I saw myself at a marine. Fatu. You throw on a fatu on a massa. I know pay radio back of the fatu on your cup. What is that? What is that? What you be cool at the same time was suction power chili. At the same time only my lesbian. I could preach for you. Papa, what you agree? So what am I saying? Kasiri wasamo. Alankwasiasemo. Wana wayira. Ama wana wayira. Wana tonko ke. Kwasema wo. Apostle edi bonus wana wane odisai. Robbers akwa ake. Kwasema wo. Kwasema wo. O preach for us so for crowd or any part too much. De bia. Somebody say mama pay. Mo wade Yesu Kristo semya no. Ahu hiyo. Amen. Amayi kwasiasemo ake. Madam kwa hu hiyo. Until you see me nyoma. Amen. Ebe brana na akwa wa mo. Ebe brana poku transport amo. Ebe brana sadaka las wa mo. What is a wife? Ebe brana wa mo. Kodo brother wa mo. Hawa Yakubu wa mo bra. Ebe brana ayu what is atanas amo. So we have to yasi. We sit there baka. We sit down we na go bank. Madam Kanchirawo. Atenka wa we. Ejia nsa ho do na atenka anye. 20 the preachers want to know say akase tiwa. And don't care. Somebody it's better for you to stop. Somebody say we are the true power customer and correct. When someone is called any here. Somebody a branch we be shout and to God's spirit to you. So we put my here na walk. We put we are the then I say Tankoji. Until Yanamani Kofie, Yanamani di traffic me Kofie. Yamon Tankoji ano pabia. About 5:30 to 6 na Yamonko. Unko go na team. Kone
yɛ selection ho ebi ko yɛ de ebi di akodi ase this year yusuru ni nyina be go abonten ansa ne yɛ di ama kokore omo yɛ selection nipa wu pa no yɛ yi wo ma de do no na ho ma kyere enya de ketwa obo ayɛ be yi na de tin tia so obo ayɛ be yi na yɛ bo ade nyina gu nkyai obo ayɛ be yi no chapitis ni amoa na guadiem obo ayɛ de ba yɛ mie so brother we are seeing me or forward journey. That is why I can't say I'm not against anyone, brother. I like you. The person now could be 2 Corinthians chapter 4 verse 1 edeba. Was when Uncle Podcast here. You ain't see what's out to me. He said, yeah, when we are mobile. Nasi asampa ni swakata swakata wana wayira ni omuna wiase na binani what is it episo obi asampa ni ya efrenani na binani teniye asori ko ya oya ayi wa ni so be jare akotra so de ya papa tayo se so ba dress ya botai no about obliges now to crop no business what I say you facility biaba now we jibia no jeans the whole good to issue what you know they come what this is no jadu I am sadene akohum we are a do ba ko bin jim be the same god the same thing tiasemri e kasamedi am no sapa me kan owati hwede obi afraye obi awibia na funa wo edan koto dwefo what is ohoni a wotin no kwa oya le papa akwa bia na mi no obi sane no we boss one ya was what trash ohoni a ase tre na ni tiri na ye asempa ne wo ohoni ase tre but can I hear you say, brothers, sisters, maybe I'm a trouble, and now one into the entire class of women answer. We are seeing a new from what you will. Shut your bias and pay. Now, don't cross my mouth. Another pay, but we shall. Will you ask to kiss some time to say? That is a question. Jesus, I'm Apple, and I want to Apple. What's you can't you say? When you're to watch out, or banning some. So I can say, when you're born, never bad luck on you to say. Amen. What's it so bad for you? That's in the bar. When you're so forgotten, dear. Or by doing all the time in our pay. I can't never call. I can't ask you now when you're Sika de wonya. Wote me so amepa amsha. Wo fa Yesu ubenhwa. Ama Yesu Kristo wo ni nkwasi asema wate. Asemo. Ama ni nkwasi asema. Pressure nkwaje no benya bi. Odofo, mama mfoma no nsi. Because otu mo tebre na so. De me pese me credit to ni. Tell so bi a wo se yi wani wu a. Me wi asem mu ni ama. Eni wani wu. Na ma Kristo homra mfa so ama wo. Na de dankwa eni awie abro the bishop when you kase o Yesu din amen original vampire da was me shewe ni monyam se da nso na mo asem so die ni erade boa ye na wasem a yati ne yentumi na ne nkwote bia fofulum na se wo pia enkwagya ye dia ye da wase